Tina
of Africa. TV, the pride of Africa. We the best, we the best, we the best, Pack TV, we the best, we the best, we the best, oh. Pack TV, we the best, we the best, we the Pack TV, Pack TV, the pride of Africa. TV, the pride of Africa. We the best, we the best, we the best, Pack TV, we the best, we the best, we the best, oh. Pack TV, we the best, we the best, we the Pack TV, Pack TV, the pride of Africa.
over the weekend. Yes, mommy, one story. Circumstances leading to her death mean party traffic. Set a medical boy, my dear. Kuada, if he and the then the name of also a KJT, then the problem get the same, and the Sikasem who is someone also a sentimental to the central business district of a year a Juno, yet the whole seminar about the Sumo said the mayor of Kumasi Metropolitan Assembly a year honorable of police Adjaman, this one our friend Zuba. Name send someone a photo of her, say prepare your becoso a war, dread the whole semi Kumasi and important. Yet the Nino about the Sumo, you better share newspapers. News making headlines in various newspapers. Nino, yet the whole so everywhere. Now, you look at this in the bar. Your name, your motivator for the morning. Apostle Solomon appears, and so Eddie Como. Now, on also motivational issues out there, and somewhere, and then Monday morning, or the Nino also Eddie Abba. Now, after your half of our weather, say a February now, the June, and so be a bit now. Nti ya name weatherman and so everything and come na yen try who sima ya ba ya free and then come as ye wo dia ka ye mu se na ni na ye bi mo me wa mo di kuni bia ya ko enti se ye di mu pa se di bia e ko ni ya ko be ko if we say uti ye ku ya uweni wanodana na muyeko na Yesu beko amamu efise okui enyamuko na muyeki. If you say, when you get to me, now I susu na muyedi, muyeko na Yesu, beko iya adina. Baba
Yesu beko amamo efise okui enyamuko namunyebi eyanu yewonyami bia yenina nono dia openi esie akase wubedi echi sona fi upe modo yewu abia Kajemuse na nini na yebi Melewa Modi kuni biayako Enti se yede mupaso sibia Eko mimi ya kubeka Efise Muti ye kutisu Ye uwe ni wano dada Na munyebi Munyeko na Yesu beko amamo efise okui enyamuko na munyebi
can't throw the at the assembly so assembly do better prison. But if you maintain your integrity, ukuta umudima, at the long run, don't you far and you can never bury it. So Joseph maintained his integrity even whilst he was in prison, whilst he was lied against, whilst he was lied upon. He held on to his integrity. But though what the fear says, by the end of the day, your body didn't palace. Now Pharaoh and him. And that was the meaning of life may put you into prison, but integrity will release you into prominence. Wow. And so life may put you into prison, but integrity will release you into prominence. Yes. This so powerful, very powerful message. Yes. And so at the end of the day, Pharaoh Ekache Joseph said, apart from me, I am only greater than you when I am seated in the throne. And nobody can go anywhere or do anything apart from your instruction. And so at this point in time, Joseph has become the next in command. And he began a question. He said, so what will happen to Potiphar, his master, and the wife, the mistress? So at this point in time, because also Joseph maintaining integrity, what happened was that Potiphar bested Joseph and Anasi. Potiphar wife I will try and talk to Joseph's master and so bested Joseph and Anasi. And do you know, have you seen what I'm talking about? It baby I will be at war with Jumemu or school or town. People may try to use all sorts of things to lie in order to get profit. But if you maintain your integrity, people will patronize your product. Can't do that also because of whatever. Never change your stance in order to please anybody. Joseph feared God. He trusted God. No matter what it is, but you see, you can never. It's like say life. You see, light overcame darkness, and darkness did not comprehend it. What you say? It's a no prayer a high and Troy is soon. And so, be one more bit me there and through a time was here the record. At the end of the day, Jordino Crabbe cut and a bone, Jordino Crabbe by a belt. Even Ephesians chapter 6, Paul said, let the truth be your belt. Wear the belt of truth. And so from the crab was so and found it baby I don't say and found prisons at over. If you maintain your integrity, remember and the prayer young coupon and the prayer high and the prayer magistrate of peace or chief justice. And yet then you will be. Intimate me motivation and the chief one year and then they said on Park TV they said lies may put you in prison, but integrity will release you into prominence. Wow. And throw do be and throw do be kwa prison but the no credit and do be kwa could do and point swat a crown. Yankopon Shai Amen. Amen. Apostle yeda se papa. Nti esema apostle kanyina na se wo nipa a so kura wo mudi mu apostle yeda se na yedim se esema wo de atodwai wo mo hweye here in Ghana and across the world nyina no obi abefa de bi ato ne kotokuom.
a bɛn na bɛtɔ hamatan no ne yɛwura mu anaa hamatan ne yɛwura mu a ɛfiri aseɛ sɛn ahoboa bɛn na ɔsɛ yɛyɛ ne nyinaa no weatherman for this morning nso de saa nsɛm nyinaa no ɛba na ɔde aba abɛsom yɛn ɛno nti yɛnsa ntwa yɛn ho sima na yɛnsa mmra na sɛ yɛba bie mu a yɛahwɛ na yɛfiri yɛ newspaper review no nso ase for this morning mede de adusi koku kakachi yakram. Okay, answer na yɛbɛtwa yɛn ho yɛhwɛ we have been able to raise our weatherman on the line yɛnkɔ na yɛne elder Treme Ampaben and I say elder Ampaben Treme na yɛ weatherman for this morning yɛde no ndi nkɔmmɔ ne yɛhwɛ sɛ hamatana unity and I say nsuo no baako mmienu bi nso ɛbɛtumi agugu elder wadaroma memo apa aba okay elder we de yɛnim sɛ mpɔm so bɔkɔɔ ɛna no pɛi okay nyame adom yɛso yɛ ho yɛ paa wɔ Kumasi adum na elder wadaroma ansa na obɛfiri ase koraa no nsɛmbusa mebusa ne sɛ ɛpɛ no hamatan no afiri ase anaa yɛnhwɛ anim mmerɛ baako mmienu bi a anaa bosome anaasɛ yɛnhwɛ na wɔtwe baako mmienu bi a ɛde yɛ anim ase de chono abi firi eto adzim se yɛpa yɛ bintu asanteman ka ho no ɛkyina ɛkɔnsuro sɛ maatotɔtotɔ nkuronkuro so okay ɛdɛm sɛ na bɛtoa so na sɛ metie deɛ woka no ase ankasa a na sɛ firi ɔkyena ɛkɔ no ɛyɛ adeɛ a nsuo no bɛgugu ɛwɔ asanteman mu ne ne mpɔta mu abade hello elder afei mete wo nkɛwadaroma wesɛ wobisa asɛm bi foforɔ na mebusa sɛ nsuo no ɛbɛgugu ɛwɔ asanteman ntam ne ntwea so nsuo no yɛade a ɛbɛgugu anaa fi sɛ hɔ no woka no yɛahwɛ tiefoɔ ante asɛm a na woka no ankasa yie okay ɛka ne deɛ asɛt akyi ɛsie momentum hɔ apa east apa west ɛde nyinaa de hɔ deɛ nsuo biara ɛnte hɔ biom hɔ deɛ hamata no ɛfiri ase a ɛsi wɔ hɔ deɛ nsuo biara nni hɔ a bɛtɔ biom ɛfa yɛ bɛtɔ mu a asanteman ka ho deɛ nsuo no ɛnyɛ nsae nyankopɔn yɛ adom a ɛnɛ anadwo ɛfiri anyimmerɛ kɔ abi bɛkrate bɛrugu deɛ ɛfiri akyina ɛkɔ no nsuo bɛbubu ma nsuo atotɔtotɔ nkuronkuro no ebi so ITB no ɛkyɛ ɛwɔ akyire mantam hɔ nti international boundary no ɛkyɛ hɔ yɛfa yɛbɛntu no Ghana anaafo no coastal belt no deɛ nsuo no ebi wɔ hɔ a ɛnya nsae akyire mantam de ɔmenyɛ nsuo bi adi wow na over Ghana ɛyɛ mponano ɛyɛ the southern belt of the country so a ɔmo nso nsuo ho nsɛm no sɛn na ɛsitie fi sɛ ɔmo yɛhu sɛ esua mu deɛ ɔpɔ no ayi ne ti na santimant ana the middle belt no so nsuo no bɛgugu kakrakra na the southern belt no so sɛn na ɛhɔ so nsɛm no ɛsitie southern belt no hɔ so ɛnyɛ nsae ɛsɛ na meka ɛna na pɛpɛra no nsuo bi firi Ghana yɛpɔ no so ɛma ne ɛtɔ adzim nkurɔfo ne habazin nti southern belt no ɛyɛ nsae ITB no ɛsɛ ɛfiri sirima sɛ sirim deɛ nsuo bi ani hɔ no ɛbɛtumi aba sɛ middle belt no yɛdeɛ no bɛsa ansa na southern belt no ano na ɛbɛla sɛ afei akɔgu pum afei yɛhu class mununkum bɛyɛ dum biara no ɛbɛyɛ sɛ yɛhu low class no yɛhu bi ama na yɛ sɛ nsuo no asa koraa nti ITB no akusi ba a nsuo bɛsa atɔ nti southern belt no bɔm na ɛla asa nsuo no hamatan ɛbɛkɔ hɔ middle belt no yɛbɛyɛ hamatan ansa na southern belt no ɔmɛnya hamatan nti ɛda ɔdama nsuo yi a ɛbɛgugu wɔ the middle belt ɛde akɔ southern no
ɛyɛ nsuo a ɛtɔ fiifii bi ana nsuo a ɛtɔ ama ayerɛ mu atete wadaroma ka ho nsɛm no kakra de kyɛ ɛfa kyerɛ ɛfa nsuo no a wokasa bi gugu no ɛyɛ nsuo a ɛtɔ kakra bi ana nsuo a ɛtɔ ama ayerɛ mu atete saa bere no ɛkɔ no local one no nsuo no ɛmu baabi a na atɔ hɔ ɛbɛtumi akɔtɔ bi Kumasi kuro a ɛdi so no antɔ na akɔtɔ another town saa no ɛbɛtotɔ no ebi a ɛfi ɛkyerɛ ɛkɔ no ɛnyɛ nkuro no nyinaa na ɛbɛnya bi nsuo a sɛbi bi a ɛtɔ firi bi a Nigeria ba a ɛno bɛyɛ scattered wei bɛyɛ isolated kuro wei bi a bɛkɔ w'anim ne kuro antɔ no bɛkɔ kolonta no akɔtɔ hɔ ɛbɛyɛ isolated ɛbɛyɛ saa nsa na nsuo no afiri ɛmɛdo bɛɛto no na akoko sabɛto no koko sabɛto no so a efiri mu a nsuo no ITV no abubu kɔ ɛpo no ɔno na pɛɛsi sisi ade pɛ ne yɛn nsiɛ wadaroma yɛda ase paa wama manya adesua sonko ɛna nopa yi sɛ nsuo no yɛ obi wɔ hɔ a ɛtɔ in isolation nti etimi tɔ ɛdwe so na antɔ krapa etimi tɔ abuapa na antɔ sɛpaase anaasɛ antɔ mfɛnsi ɛwɔ medase wɔ saa adesua no ho na ne kwakwa nansa na wobɛkɔ no wo afutuo bi de ma ɔman Ghana ne wɔn a wɔhwɛ yɛ all across the world ɛfa ɛyɛ nsuo yi a ɛkɔ fam ama hamatan yɛyi ne ti afutuo bi wɔ hɔ a wɔde ma ɔmanfoɔ a wɔn ɛhwɛ no wɔn tie mɛkyerɛ sɛ saa bere no yɛn nsitɔ no yɛhwɛ sɛ nneɛma bi hɔ a ɛma nsitɔ no ɛtumi ba kɛse ɛne nnua yɛkɔayɛ no yɛkɔayɛ a yɛresɛe no ɛmɛtu adwuma akuafoɔ no ɛbrɛ ɛnsɛ no nsuo bɛtɔ baabi no ɛgyina bi a mmepɔ wɔ hɔ a nsuo tumi tɔ wɔ hɔ nsuo kɛseɛ wɔ hɔ a nsuo tumi tɔ wɔ hɔ ɛkɔayɛ ne nnua wɔ hɔ nso a ɛtumi ɛtɔ wɔ hɔ ne baabi wɔ hɔ a ne ɔni kwayɛ ɛyɛ ni mmepɔ yɛni nsuo kɛseɛ wɔ hɔ nti yɛkwayɛ no yɛsɛ yɛbubu nyinaa sɛɛ no a ɛbɛma tu adwuma ayɛ den paa nti sɛ yɛbɛfrɛ sɛ wɔn a timber contractors no ka yɛka kyerɛ wɔn sɛ concession bi a wɔbɛgye biara no ɛsɛ bia baako a ɛsɛ yɛni nnua enum ɛsɛ saa na ɛwɔ wɔn concession agreement so ɛsɛ timber contractors no wɔn a wɔn twɛ nnua na nnua bi ha anan ti yɛ Ghana yɛkwayɛ no nyinaa no ahyɛ ɛyɛdane sere a sirem nsuo bi a ɛtɔ hɔ biara no nsuo a sɛbi ɛtɔ firi bi a Nigeria na ɛbɛte sɛ nsuo bi ɛtɔ Nigeria no ɛne na ma sirem wɔm ti yɛ nsuo nsuo bi a mfiri sirem ama afa Nigeria ma sirem wɔm yɛ nsuo biara ti sɛ yɛahɛ yɛkwayɛ no yie na yɛgyegye no nyinaa sɛ a ɛbɛyɛ kakra no yɛne sirem sɛbi siremfoɔ no nyinaa nsuo bi afiri Nigeria ma yɛnyɛ nsuo bi a ɛbɛma fam aba Ghana yɛbɛsrɛ sɛ yɛnnua no yɛnnua bi ha anan na afei so yɛngya nnua kakraka no yɛmmɔ ho ban yɛtumi akuadwuma no akuafoɔ ma yɛakia no ɛtuma ayɛ kama ɛyɛ sɛ ɛbɛka sɛ yɛntutu amena ntu nsuo nyinaa ɛnyɛ akuafoɔ no nyinaa na ɛbɛtumi atu amena kɔ fam ɛtuma nyɛ saa nsuo mɛtɛn de ɛyɛ akua no yɛbɛsrɛ sɛ irrigation so yɛnyɛ sɛ saa bere yɛkɔ no mountain bi ebitumi ayɛ irrigation yɛayɛ irrigation ɛwɔ hɔ na akuafoɔ tumi de ɛyɛ mpo no throughout the whole year no yɛtumi anya aduane ama Ghana Elder ampa ben treme yɛda ase ɛna nopa yi ɛwɔ nsɛm a wode ama yɛfa yɛ weather ho nsɛm na afɛ futu a wode ama sɛ nsuo no amfi Nigeria ma ɛnya de esiem mantam no nyinaa no wɔn benya nsuo ɛno nti yɛmmɔ yɛkwayɛ no ho ban ɛne yɛnsuo ano yɛmmɔ ho ban na mmoa ɛma yɛnya nsuo a yɛde bi bɛdua yɛ nubayɛ na yɛnya bi nso de adi dwuma ahodoɔ yɛda ase ɛna nopa yi dem sɛ wuku adan so yɛbɛsa aba na so na waboa ama yɛahwɛ tiefo nyinaa so ahu nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ ewiem sakyerɛeɛ ɛho nsɛm so wadaroma yɛda ase na nopa yi ɛsɛ madam ase paa mede paa bi a wɔsɔ mɔsɛ apɔ bi a no mɛboa mo ama adwuma no akɔ yɛda ase aha ɛyɛ paa TV the pride of Africa
wherever you are watching us, Bomodin, na ebo nia bia mane no so moni nia bia mane. Tell a friend to tell a friend. Na afi mo enko YouTube na afi Facebook. Na mo and subscribe mo share na mo like all our videos and our pictures, whatever we posting. Na emwa jumade no so enye krabe ye bedase se unso wajibre na wo hwe me dey do sikoko katachi na ye besa atwa ho sima ye ba ye the newspaper reviews ni na so e de aba na ye de aba besom. Aha Park TV, the pride of Africa.
bompaye efise wani die wutumi na wasusu kumeko na munyedi na Yesu leko hamamo efise TV, the pride of Africa. efise wani die wutumi na wasusu kumeko na munyedi na Yesu na ene a ye free ye jumadi no ase no baby a wo bia all around the world the best say the new man see kono ne se ma ye brobro so no comment bia na wo dia ba kopa tvgh wo YouTube and Facebook ni nyina no obetime de won sem ne e de aba e be read ni nyina so e de ama na tentem so yen call ye newspaper news a make headlines in various dailies na ye fa hu ensem emfa emra na ye fi ase a na ye fi ase every daily graphic no daily graphic anim ho no wo hwa o say government shift focus to early numeracy no eye omampanyini John Dramani Mahama some of they to just say president signed basic education failures for poor wasi results or no omampanyini to just say the wasi no emofra no efeli poto no ade ani nyina no efi emofra nim said the omusi kenkan ade ene nsemu a ya na teacher for no de che wo wa bro wo basic level no so wo P1 P2 P3 out to GH3 no ade a numeracy no wo mo elake its potency no enenam so ama so mo kodru SHS a wo mo homoden ewo wasi nim no. This is what the president of the land is saying after farmers Fishers loud government for bold agri initiatives. No eyade a ye akuafo ene afarefo enso eda ye aban no ase efa ye anamotu a wo mu etu eboa ama wo mu dwumade no so afa ne tuma pade afra. Former Speaker of Parliament Edema ye Omai Ghana no also a former Member of Parliament Edema Dome Kwabenya Prof Mike Okwe and so they are two just said OSP must go. Office of the Special Prosecutor no I was say omampanyini emano eko eno eye nsemo a etwa edi ahindi adoncheche ewo daily graphic enim okon daily guide so a Parliament okay $60.7 million eno eye private jet a oman no pese wo mo eto no ana Parliament etimi asane ase so oman no enkoto sa presidential jet no no ehun ewo daily guide afi farmers urge action against galamsey Ghana obahan so a afarefo ene akuafo wo so e de nsem de atodwa se omanpanyin ni oman ni nyina no yemfa ye nansi form ewo galamsey ehun ensensem enso ehun. Health Ministry accused of favoring competitor
in LHIMDO and also nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ ɔman apɔmuden aso wɔn nneɛma bi a wɔn ɛpɛ sɛ wɔn ɛne anamɔ bi a wɔn pɛ sɛ wɔn tu nneɛma bi a wɔn pɛ sɛ wɔn tɔ ne nyinaa ho nsɛnsɛm ɛna wɔn ɛbɔ wɔn ɛsoboɔ ɛwɔ saa kwan no so. Mahama Lodina sponsor retired pastors health screening. Asɔfo a wɔn akɔ wɔn ahodie mu no ɛyɛ adeɛ a ɔmanpanyin ne ne yere nso ɛyɛ adeɛ a wɔn ɛboa sɛ saafoɔ no yɛbɛyɛ screening soronko de ama wɔn a ɛma wɔn ɛntoa nananom ɛwɔ nseɛ de wɔ abere a wɔn mmerɛ nso yɛ. Police rescue kidnap victim. Wɔn akɔkye polisifoɔ akɔkye nkɔfoɔ bi a wɔn akidnap nkɔfoɔ mmiɛnsa wɔn akye mu mmiɛnsa kidnappers na wɔn kye mu no wɔn nsa kan sika 70,000 Ghana cedis sika dada no 700 million ana wɔn nso kye nkɔfoɔ mmiɛnsa wɔn agye firi wɔn nso hɔ. Buffer stock boss flight and a 5 unlawful asset freezing. Buffer stock wɔn sisi mmea wɔn hwɛ sɛ nnuane ho nkɔ atwe no wɔn hwɛ sɛ wɔn boss no wɔn ne no bɛkye ayam ɛwɔ ne asset nneɛma a wɔtumi anya ɛkwan ɔfa so nya saa adeɛ no nyinaa no wɔn ne no kye ayam ɛwɔ saa kwan no so. The custodian and also NDC blows over 2.4 billion Ghana cedis on luxury jets. A jet and I say we say on my opinion, mine airport ɛyɛ adeɛ a wɔn ɛhwɛ sɛ sika die bi ɛrekɔ so a wɔn ani ngye ho ɛwɔ ho nti NDC blows over 2.4 billion Ghana cedis. wɔn kyerɛ sɛ jet yi a yɛkɔ akɔtɔ no NDC amanyɔkuo ne mu mpanyinfoɔ no ɛyɛ adeɛ a wɔn edi sɛ sika. The publisher Ghana National Association of Farmers and Fisheries and fishermen wɔn also call for action on farmers welfare. wɔn also kyerɛ sɛ adwadifoɔ anaasɛ akuafoɔ ne afarefoɔ wɔn yiedie no ɛnyɛ fapem ɛma ɔman no fi sɛ wɔn ɛbrɛ papapapapapa. ɛno nso ɛyɛ publisher nsɛm a wɔn also ɛde ato dwa. The news center wɔn also de ato dwa sɛ police arrest 3 suspected kidnappers. wɔn a wɔakye nkɔfoɔ sɛ ɛna de to dwa no wɔn akye wɔn retrieve 70,000 Ghana cedis. after national best farmer demand irrigation expansion. National best farmer so they are to just say said the ɔman no yɛn nsuo no ɛntɔ abiribia no yɛhwɛ sɛ irrigation ho nsɛm no so so bɛkɔ so wɔ mmea na aboa ama akua no ɛso akɔ so. Road crashes kill 2,429 nipa ɛkɔ 3,000 ana wɔn awu ɛwɔ road crashes ɛho ɛnso ɛnsɛm ho ɛno yɛ news center nsɛm a wɔn nso ɛde ato dwa. The new publisher ɛso ɛde ato dwa sɛ Yaw Sapons maame tiwa dead ɛno nso ɛyɛ nsɛm a the new publisher so de ato dwa. ana afei Auditor General cautions MIFF ɛno you can't rewrite audited report and also the new publisher and someone what they atuja the daily statement so they atuja say let's eschew our crook lives and no president moderator and charge Ghanaian say katasi share any proye any kankan adwumadia Ghana man nipa dodo na di no ye hwɛ sɛ yɛbɛgyae saa pu bɔ no ɛne ɛho nsɛm no nyinaa no ɔman no hwɛ sɛ wɔn mo ɛbɛgyae saa deɛ no. afei Republic Press ɛso de ato dwa sɛ OSP future hangs in limbo. Office of the Special Prosecutor ne dwumadie no ɛsensan wiem fi sɛ yɛhu sɛ ne dwumadie no yɛntwe sensan anaasɛ yɛntoa so ɛma no nyɛ. Brian Achampon ɔno nso ɛyɛ obi a ɔno nso ɛhwɛ sɛ MPP yɛbɛto aba na waba bɛdi amanyɔkuo no anim. wɔn nso ɛde ne impression da to dwa ɛwɔ Western region ɛno ho nsɛm so no. The Daily Gist ɛnso de ato dwa sɛ power tussle at OSP and also Amidu reviews all.
Martin Amidu enso de atudwa se nkofo April OSP akonya no papa eno nti ana hu se we etwe OSP akonya no sre ne abasa nyina no eye obia pa wo pe eye OSP akonya no enso eno no Supreme newspaper ono so e de atudwa na no person my assets predate 2017 appointment. Buffer stock CEO tells court. Nti womu amunim se ni sika wanya buffer stock CEO ni sika wanya no ade a obetena akonya so se buffer stock CEO no nyaye no ode ato court na nim se na japade nyina wanya ansa na 2017 eba nti womu amu wo sa adwe no ade a enye sa na nsem no enso etie yenko the national voice. The National Voice and so they are to just say MPP delegates swing behind Bawumia as rivals fade new polls. And also Bawumia and so April say to a henny see a henny so better Abama no be DMPP among the and a bread toss with the new 2024 no was April say and also say April so be said D among the 2028 no and who say another National Voice and so a day at Tuja. Young called the source is so S. Gracia Mahama Atoforcing drag to RTI Commission. Auditor General so blast MIIFCU over improper request and nina who say so the source and so the new crusading guide and so Yoko seized properties I never owned and also Henan fight back nina no buffer stock and who say Yoko and so TSC there woman so share and who says the Ghanaian Times and so government moves to secure bullion operations and into Ura Munkaka ni phone in the Ghanaian Times and Nimha Efasa in Seminole and so Yanko Daily Democrat Omanpenini John Dramani Mahama and so Aseda and Tuja say I thank you a year ago when you say ended December 7 and December 8 into ended December 7 yeto aba into Mampenini John Dramani Mahama so de Tuja ada o my muni na omo to aba ma no eno omo man to aba no amani na no oda obia ase say bibia course so torty yenko the observer times and also Mahama marks 1 year reaffirms government and Ghana's reset agenda into reset agenda Mampenini John Dramani Mahama de Tuja eno yadea a year on ubuso ejina ne na so painting say reset agenda no yadea ebe poso ejina so yadea obeboa ma oman no ye reset agenda no so etima fa ne ntuma pa edefra Manshia South member of parliament accuses office of the special prosecutor of abuse of power and also the Tuja said office of the special prosecutor or two anamumbia no ancestor to anamo ancestor to no no anna or namswa utu and unti Manshia South member of parliament so Rabafo and so Eddie Semi Abba Betuja. Don't dare scrap OSP and also Inisa Husseini Kofi Bento reject MP's call to collapse Ejabin's office. Nti Inisa Husseini Kofi Bento wamuso reject calls one person who collapse Uraja being office of the special prosecutor Munjin Sani office ni free on one more same Yemano Entina. The Metro Lens ECOWAS deploys troops to Benin. Yenina no yenim sem say over the weekend Benin and Suku akoso ewo ho. E kame say francophone countries ni na no bia yeku obia. Wo ye ntwia so ha say de obia yeku. Ivory Coast ayebi, Mali ayebi, Burkina ayebi, obia nti abago drew Benin and so nti ECOWAS and so I deploy troops and my soldier for one day come Benin. Now I don't know what to abide into troops or what they call you name a day or more a day papa year or they basically at the beba. After Mammy Tiwa vocalist for legendary Yasapon dies and also ya their Metro Lens so at the Ababe Tuja. The Meridian and so where are the killers of Ayite Konko? Jamestown School, two priests
family films as justice delay ayade a obi a wo free mu e wo Jamestown ayete konko wɔn bisa sɛ wɔn a wɔkuu no no wɔn wɔ he fi sɛ kamea sɛ ɛkyɛ dodo wɔn pɛ sɛ wɔn hu the killers of saa ɔpanyini wɔ Jamestown. The Daily Satellite and so Mahama Finance Minister dragged to RTI Commission. After ex-Buffer Stock CEO battles Yoko over seized properties. And also the Daily Satellite and so and so no. Now, menko the campaigner so Northern Region police rescue kidnapped victim. When them say shame amantifido police for ekwachi nkofo a wo kidnap obi a wo say nya 70,000 Ghana cedis wo machi nkofo ni mu miensa say Nigeria na mo di saa dwuma na ma mo hwesa mo de beba Ghana ha fi say Ghana ya free ani free a ye de hwe say wo abetu saa na mo no ya de a police for ene mo be di na nyonyo ye call sport ehun sem nso a graphic sports enso de abetu dwa say we have quality to beat group mate and also Tuado and so somehow they about to just say you the technical know-how you the players that one more able to me I shall be ya pair one more our World Cup 2026 our Mexico Canada and USA and also a graphic sports and someone Tuado and so at the Atuja your core business and finance and so on. Graphic business so they are better just say agri credit crisis farmers demand single digit rate and also for when you say over the weekend and you do National Farmers Day and your whole sense one more day to just say yeah say single digit rate no you be ben ho na etimi aboa the inquisitor and so they were two FR3 arrested over Wapuli kidnapping. Wapuli ewo kuonim biako a ewo esiem amantifedo enunti yade a wo mu ache nkofo ne mu nipa miensa afi eduzi bags OSP ne nyina no special prosecutor ho sensem nkofo se engu so entena ho mema ye ni free ho the kisi ajabe removal bid and look at the numbers nkofo ahodo pii so assign petition say ye scrap enfa free ho afi the Ghanaian point and so at the atuja say cyber threat will not outpace us into a national security coordinator and so say there cyber threat no nya there a betimi ayi omo afraw omo ni de hopa say womo ebehwe say the enyoma ekoso on the cyber net no womo betu ehun anamo daily analyst so the betu dwa efa kidnapping say no say recovers 70,000 ransom who say omo kidnap omo de 70,000 Ghana cedis the two omo tiri so say abusuafo timi tu say sika na womo ebe release womo kidnappers na omo kidnap womo no eno ana police for akwache omo ewe siem enti enyoma na ekoso wo Nigeria no ebi aba be boost you we dey you better police for us say womo often action the informer Akando a health minister or say Akando celebrated our good work and we a lightweight discloses accuses him of fault finding to hang it into a no so who say Martin Pebbles hypocrisy exposed and we over baseless attack on Kisi Ejabeni, office of the special prosecutor. After Daily Post, Mahama marks first anniversary on election victory and also a Daily Post the home says the Herald and no $80 million $80 million and the military vehicles contract goes wrong and also a home and Ghana when you say dear Chibia yet asem frontier home so and no enti ye betwa ye ho aba na ya ba be rapport out of on Mon Cafe on Park TV the Pride of Africa me dey edisi poku katachi ye twa ye ho emma
Can we say we morning coffee or Paga TV, the pride of Africa? Na your day and now your morning coffee in some way they were so many your day ABC your call echo far Apostle Solomon Apaya Ken or the motivation food for the soul and the bread your fire weatherman elder Tremi and Pabin and so the weather homes and some at the bread your fire newspapers. Na mukuada yebesa ehia bi medede adusifo katachi baby I will be subscribe like all our pages on YouTube, Facebook and what have you na yemfa ensempa follow efa ensomo aha na medjumde no ebesi na menye bo ho ban na bronye ban ye one unim say 2025 nipa pin na free menko ka won ho bronye ban sempi na esi emi ti bo ho ban ne bo wo busua enso ho ban ha ye de no esi ya kra na munye kum na Yesu na kumamamo efise okui enyamuko na munyebi eyanum yewo nyami bia ye ni na nonu dia openi esie akase wude di nechi so na fi upe modo ye wuwa bia na dini na yedi melewa modi kuni biayato enti se yedi mu kwase bibia ekun na ya kubeka efise utinye kuti su ye wuwe ni manu dada na mu yedi